Ghana for wotiem wa usayi ni bi bad na sisu mfie baako na anwonwade sei ayobi na sa tesa na metena ho sa adwumadie banyo no wo machi abra me mabi na ba ne me yo achame wo obetie amanato Nana Sumahene ane nene wo ha yeso Dumasua na biya koto nua Dumasua hene na bi akoto Dumasua mpanimfo na bi nkoto Nana Nkosuo hene ema Dumasua enuanum na adofo papa no masofo kramofo mediafo mrenti obia wa achame wa edikane no meda Nana Dumasua hene ase se dumadie kase se oto no nsafreye se yemrabi ande nchia kase efri abempredase and the Bono Regional House of Chiefs ede amano achame wa nada Roma ye wo ha no wase on tensi o no sisua no wase o kasa o we abonofo samre ya yewomi mpuntuwa ne yede ye hwehwe yati wei unia bi wo obekasa kasa ntwi ne won hwe so enkura ukura ye de ye bede ye bekowa ye kuro kani nyina meka unia to wania na anu ada adekasia bi kwaso sampa bi akwaso suma bi akwaso wanchi na mama sunya ne manyema da bia ye nguno emrenti nkasa meka ye kokoso a wo bono mantam ha ya adaje beboye o kaso na nokure nie ye ninsa Dumasua fo ho ba ho mo de ne dada fritete na ba afinie o je social media iso a uko hu se bibibi kasia bi okoso aya bebo Nana idini eboni dini yemu bi ni enwu no da bia panyine bi oboni dini befra na oyine da bi o kamfo sa Nana Jana Dumasua Nkosuo oyine ade a oyo wo bono manim na oka o so de bi tan ho de no kurani o social media ni ade na oyo na without any contradiction me de ngi di sesa ade de ndam ngu bi Ghana hawo o kaso omia achame manentu nwra se ade no a ye hunu social media no abeto bensa frɛ no ntini na ye de ye wo na ye hunu social media niema abayo grass pavement niema die eka abrosane no be si abrosane niema no de maya de hye e ma be koso aprapra o ya na kasiem kan nyina na na de ade na ya be hu no we aya ya no bo ye mu bibi kura ya nka na we nwura ngo ha se ba afinia Nana Nkosuo hene be ne si akonwa iso na Ghana ha won hye nwese Ghana fo an wotiem wa usayi ni bi bad na sisu mfie baako na anwonwade sei ayobi na sa tesa na metena ho sa adwumadie banyo no wo machi abra me mabi na ba ne me yo
enimfo bo gya ne ye wo a wo adagye continue ye wa ye be kanfo nana no ye be tontom no ye wi ne ye wo ye de ayede ye de aboa ona mpapa Dumasua hene na batimi aye amana akoso Dumasua abusua wanya dia papa wanya dia papa ahemfo abete akonya so a sabi o bete amanoni o sa nka be nya bade odedie no nka nya babusua no bade gbako sa ampa nko babusua mo dabida bade oye amana aka bia me stresse ye nyina ye betimi aboabe me nkoye se Nana Dumasua hene nko na ode aba Nana Nkosuo hene nko na ode aba Nana nom mrantia na mabaawa na wata akire na Dumasua yeye a oni bono yeye a oni Ghana na Nkosuo nya de oba mo acha me maka ne se ya wie Nana na wa ya de kasa makeka ya nwie sa na ade America ne se Ghana ha mboa mfie na bia yanko sinanim yanko to aba binu be montoa nkasa yanto mabe ana nyesa nyesa be maaye mabe maaye aburu sokra na won se nipa baako ode ne botom sika oye kuroda dabida mahu bida dabida nye bi ne ya behu sa nti se baako pe ode ne botom sika no nti se ndie de mana sika mimi ni taku mana ne do mafo be sika no onu bia ne nde eba oba ho bra na se nipa baako oye sa de we ya ni ya betena ho se yetuma bia yesika no nyere onya ne basbasa dabida